chire na ye ba be hwe video bi na ma fa Sufali kwan mo hu se ye crack bi aba kwan mu a enya asem keto akra nti ene ye ba be hwe na ye di hu nkomo Sofoline Interchange de ya ka ho asem di hu nkomo a ye pre-interchange se swamede no ebe wie di ama Sofoline Interchange ifitiye ye nwi se bi mpanifo mo da ya no kra nim se Sofoline Interchange mutimi nka se 100% complete dabi enyandru sa emum ka enam so a se bi yedi adwuma wo so nanso enwiye nti be sere mpanifo ti bra Facebook Opemsuo radio wobehu eye ekwan me ka ho asem Sofoline Interchange wodu ani hwe soro bia cars ne enenam na wo hwe ase enso aka ho ngura ne niema ewo ase ho no ene yidi ho nkomo na ya twempanifo adwene siso se yempuntu sem no ya de ehia ye papa fa ho ba bi na me hu se ya pack cars dodo na enso ewo ho ebehwe ni nyina na edi nkomo se mpanifo na de ho ama se wo hwe cars ya pack di ense ni pakro no eton cars no nti ho nkomo na no pay yedi nanti ofasi mpumbo ko de afedo enyankopon ne nanan madaroma me hoye megidi se so hoye adom na nti uba Facebook a no na eda ho no kraka be dan finfin ho bra Facebook uhunta de ni nyina se eno so nti mpanifo madaroma mutie ya bra Opemsuo radio Facebook Opemsuo radio be hu ho ya de hu ye papa yang nyen ntem anso anu a na bia ede semone ede aba ye besere sempanifo we yi amomahu se de Sofoline Interchange tibia ekwano ewomu ni mrante bamti o na fedia medase bechia etifo ye eye interchange ya be emfie be memfa ne se edu nwotwemu ni se bia date no na memfa na se enyara me a sanse omampani kufuo epenso na ebra omampani kufuo eye saadi na nye saa na enka ewo se ekono nanso aban sesa baaye no ye ni baaye ho so no na sede interchange no plan omo ye omo adwene se ombe no na eso ate ye kan mpanifo kan ne ade a afede ko wi ase de hu ya se yesi ate en se firi hu se ye wie but animdifo so ama ya ate ase se bepem se ne interchange no enya ade se aye interchange se yenhwe ekwan yi mu se ya ade a me madwene mu de kam gimdi se senka aye yi a enka se mfie a me ka ho asem enka nduru se eye se ekwan no ibi etutu man nade a ayo rosa ye de apagya ade no se no emu eda ho no mu a sabi etutu e ho no mu no na mebisa se ehya ase se etutu yi mebisa se mpanifo ni bi faso anase ebi emfaso ade a minim eyese se ekwan hya ase se etutu a enka entempa no ano enimdifo anim akwan ya ye engineers a se omo work me a ye form sa civil engineers no entempa na enka kwan yi no ye kokrosu no na bia nka ya ye de wo se ye wie ansa na ya maka afaso nanso so no eye me nwanwa se ye hwe ade no nye memfa se kwan ketoa bi o eya de a ya hye ene ya pagya na ye de agina ho se nyankopon ne nananum amfafie na ka kese bi kofa so ama se ye ye ni se ye de ya ka kese fa so sanse eye kwan a ye gina ho no mu a empanifo kotwa ade ba ye kora no kasa hodo eda so a enam so etimi bisa se na fredu a eye hwan asede se wo se hwe ema sa ade wi se ye ema no efiri ho no mu eniema ekoso no se ye ka se eya na enye no kore enye sanse interchange na mu kura no sa wonnam so a ukofa sa bia no kura na wohunu se wote se ewo so empanifo aka ho asamo aka nanso so nam se bia sabe atowenkyem bi nyansi a na se ade ne baabi mu ni ntino yenim se ya wi a ye nam so nanso ade we nya ade a awie se ye interchange wo se ye bie se ka ebefa so eti ye bisa se
adan aha no asanteman no nko ano da bia na ya na mekobisa se de yin na yaye yesi ya boka wo ye de oman sika na fredu ya ayade de minim e wa kwan ye ho se omo ye kwan no omo ye wi a omo wo bre bi omo de to so se bi e bedi mfie be se kura ansa na ase na nso ye musa se san mfie na bi omo ye se ho betechema no san mfie no aduru anase nnuru ye oh enti se yakase be ye bibia ye besere se e wo se ekabo bia na ye boy ye se ye de ye ade ne ye nye ne yie na ade ne nye papa preko se minim sa afa ne ye bekwa akodwo anase bia ye be ho ehonum ne ye betutu woni nyina ne asaye na fofra eno so sa yiska ye oman no ye tax ye tuatua eto a yetua eno ne ye de ye sa ne ma we eti adenti na bi ase ye ho nso ye kura ne ye se ye be ye bibia ye ntwan ma ne nduru ho se bia ye nya sika na duru anase ye nya sika na boro ansa ne ye de ye sa de no kopem se ye be ye bewie na afi de kofa haw e de abraham ade ba ko to so biem ye se oman ye de higher pa ye se ye maintenance culture da bia ye bibi na ye jade no ho a eduru se ye ase se be ye mfa ho pani bia nwene ho pani bia mfa ho enti mi pese mi bisa se enti sa kwan yi dia ye enti pani bia nhunu ye obi enhu ye ha ye ne se ya sabe eji se buogum ana se pre nipa na akum nipa ansa na ebetum rika se ebekọ akoye minim se kwan na da hono no ekọ emia bebrebe eti sa municipal na wo sa area hono no sa assembly na ewo sa area hono mebisa se edian no wo moye omohunu anaso wo mohuni ana ye civil engineer se wo kura mu no omohunu se sei na kwan na ye anaso wo mohuni ade ba ko ha o man yi pa ye se ya yi ade na bi ade no ho techema na ye be ya dwesi ebesiesie abrebia no ye ya ade no wie pe ye nimse ye wie ni ate ense firi ho hwe bia ya nipa yi se wo to ka so se bia ye car park na krofo bia ko madwuma ene o ma be park wo mi hu bi da se ye interchange bia no kro na ye ade no ye bia hu se nke ni kwan se wo bia kra ben honom na so ase ye sidan bi ketwa bi honom na ya makwan ama se nipa no so to ka se cars ne ye park wo so ye car park no mayo mi hu bi da eti se bibi nyame amfafie ne bia ka bi nam so ho na bibi kosi nyame mfa sa ama na ekomuni koto cars ni bi so a anase bia obi a ote ho no ka ne koto no so a ede ben na oman no sebe ye beka enya bia wo se ye yesa ade we wo ho sa na me de me hu no se interchange ase ya makwan se obi nya car park wo anase adwumayefo bi mpake wo mo cars wo ya san so asi boys quarters bi kakra ase bia nipa no so to cars obi a obetimi ho no wotena na so obegina wo me anase bia so omugya ho no kokora no ebia security ni bi da ho no mo hwe ho sa ade yi bi da ena minim omo ye nimdifo a se bi omo na ye akwan omo ma kire se bia se ne modern ones e ba no de e ba foforo na ye no ebia ye interchange wi a yetimi gya ba bi to se aha no ye car park anase ye gya ha no se obi ebetimi aton ade eti se nipa ba bi onu ni gire oton ade so obi so ko no no so confirm bia bi no no so ye store ho ne bia wo no so ton ne ama no obi foforo so be shega ho no mo a eno no de ne ye beka eno pa ho a ye hwe ball ahodo se gu interchange ye se ye ayese ya wie nipa mfaso no na sa wo bi ba kuro mu no wonam sa de yi so a ede ba asem no beka eyanim gu ase na aka oman no yese ye hwe bode nyina bola no kura bola sa bode na ya dua no kura de wo de enka no de ye mfa no se oman no ya sase na ye ene bia bode na na fifi ye na apie eno ma ye hunu se ya sase ye na nso so ye nhwe bola na eno nso so saka ho no interchange ade ya yese ye ama oman na tumpon ama kroni mu ayefe na ebi aya kwan so so asebe ehon na traffic ho na ehon so so ye ho han eti ebusa ye ho se ye hwan mu na ye sa bola no na ye hwan asade so so hwe se bia ye beka kire obi se mu obi emfa bola ema megu ho because me nyini se ye mponche ana asase bia nyan na sori ama paprefie e de bola no kokogu ho enu nti ne yetuato e de mo mo ye mo asade se edura no pa na ase dura wia ne anwumra e wo se ye preprekrum ne ye de ho no ema yen na susu yebusa ho se ye hwe kwan no ene idi aye ya jama na dane bola etimfa obi a ho sabi wo mo eje wo mo na ho susu ja etikwan na atutu aye beka ho asem esanse de ho no na aye no obi emfa ho etinipa ne mfa ho no sabi de kwan na aye no eno de be na obi beka fa ho ya jabia na yaye
di o man sika ye am ye hunu se ye sika emfa so no ye German ne ho no ba bia da ne bola ba bia ye afuo obi so anya kwan ono so atimi anya ba bi se wo ton car se bia ho no ye car park ono de mini hu proof na so so ye busa se saa ne ma we na ankoso mu obi anka ho asem no ekwan ni netutu ana afredu ya ye be ye hu den obi enka sanse o man no asanteman na yetimu no sabe omo ayeto aba mo omo no omo nwene ye ho eti ye twa amade wo ye buokum nipa ansa na bia ya beka se bia no ye na fede maka amfa so ebi kura ye nya nwie enti afa ni ye be ye ne ye ne yi ana ye besere abere bia ye betena ha no mo a na mo ma ye sere mo na mo ma eno na ya na ye mo fa na so eno na ye mo de se wo se ye betena se ye besere ade a ya boka ede wo man sika ye se bia de no kura nwie peye ena mpanifo abie se wo de anya hwe ye mfa so na se ye fa so na se ba bia atachima so no so sa da ho ama sabia bekum nipa ansa na yakose ye bekwa akoya na o man yi niam bi wa na mente ase da bia me kan me se so how ba o man ni mo ye hu so how de aba na so kwa be na ye befa so ebi so how na no se mi hu ya kura na bia ba mienu ena ma hu se do me so fa to so ma me bia mienu no mo se ha obi so so obo ayi bi wo ho ansa na tokro na nipa efom se bi obetumi afa ase ho no no eno so so apie no ana ma hu se ya ye se solar panel ebi ho no no so so na so enkanea na ewo kwan no so no se saa ne ma we ni saa bia we no na mfa so de pa ene sen utumi so obi aseda ye nafu ya dodo mu nipa no eho no wotena ye nafu eti ehwan asede hwan na wo se ka kire ne se aha ye ntena ha ye nyafu ha unipa kro na okotena no wodi ka dwene won kwa okra hu se ebia ba bia be kotena ikura yi ba bia me kotena se ka bi komuni ana se kwanhia bi ba na ebe kam ya den na meye onim se bia wo ye bibi na wo de akobo wo busu ba da be wi ase na akoye owo ye be sera mpanimfo se ni mu anim ye wo mfo mu na yisi fom na bia na owura na se nipa kro na wo park cars na adwuma no se adwuma na wasie ne office no wo ni cars se oni ba bia oba park ne cars a ye nyimfiri ho ene mu obi emfa car ma ho sanse me hu me ni proof se obi na eto ka ntimi nkoka na emom ye hu se cars de apake ye ni se bia obi a wo kokro makoye na adwuma na wonya ba bia oba park car anase obi a wo mantam ho no mo ye na adwuma na woni ba bia oba park car no hu se hoda ho ene wako park car saa na mefa no eti ebesere se ni mwani mu ye mpanimfo ehwe no mo nka ho asem na interchange no so ya sese ya wie se ya interchange so ya interchange ya wie na se ya mfa so de a ene na maintenance bi ya se fata se wo se ye no ya hwe na ye nye sansa ade na ho no no ebetimi ya kumni pa betimi ya die wu se ya interchange na eni fie hwe na hwe de aye emu pai mienu na de a ayo ro se ye du ase nyina no ayo ro se nyina peja eguo ebetimi ya wo obi ka akobam ka bi betimi akopim eno ane nso betimi eniema ebi asaka alodu niema mu odu so duru ho no mu a ebetimi ebuogum amade wo hawaba enti ebesere mpanifo so moda roma wo mu hwe ne yehuru kwan ya ebefa so ade no ye be maintain ne yi na ebeka ho na abo wo man no na fedu ya medase yo medase mranti ofase de wo mpombo kode yankopo adom ye pa adoma minti o yo fedu ya medase medical na machi atifo o man ya ewo mu yi basa enwuma bi se ya na e kan na e kohye amanyofo ko mu na emra da o man mu ha no yetintim se o mu hwe o man no so mpuntuo ti atete amanyoku ahodo e wo man mu so bia no friend ni so ade hunu mra na wo be kire de obetimi aye a kire manfo de tumi ni ma wa na obedi o man so be se mfie nan infina no so na se omanfo no hu se omode bo no ekọ nkan a ya to awoso sa de we ko na we aba efiri ebra ehye e fourth republic na se 1992 edibesi sabe asemba akon ebetimi aka sa ye ko ni ye ba ni ye ka ni se esusu hu san bia etifredu a me de mahunu ni se eye mpanimfo ewo mamu ha tambia mo bontoa e kire mo ni so ade hunu se mo do man hye yensa efiri saa bre kosi saa bre a enima sei ene pese ye de mo man se ye kire man no me de mu hunu se obi ani ho awan na je so kire man bia payifo no mo nye wadwene se mo kire man ase ye bi na ahwe ti ba ye heda nko bibi ni akosi fun no bi esi baabi ni akosi ebu bi esi baabi saa obi aba na waka na me yesei ene kosi sei
ni nyina nkosi hwe sa Sofoline Interchange wo yi firi onu se nata anase nata pa ne kurofum di intermeka sa ne se afikro na ehye Sofoline anase ne sa afikro na kurofum so ne ehye ase emfie du nwatwini Sofoline yesi we ka ho asemi emfie du nwatwini enu nti ye bie ye se ka ne mfa so no eye obi adwene se Sofoline awie na ye musa ye ho na nse ye a enche kura ye beto abayi a ye hu se mpanimfo epa interchange ahodo ho ntoma a ye hu bi wo TV so ye twa kire e won kan no se ne nkete a nkomo twa ba TV so se ne nkomo ye na se de ye Sofoline kampanimfo be twa ba TV so se omanfo mu hwe o musika na ye de aye interchange se de be o man be efe ebesi nde Sofoline on se ye twa ba TV so se omampani bi anasa aban bi abegina se opa ho ntoma da bi enye fentia enye fe enwie peye enu ti no mu ntwa ma TV so anase yen kan ho asem se ebia no Sofoline ye mi ano da so ka nam so ye betra ho ade be chie no da kopɛ ye Sofoline no da bi abuagu asem ba kopɛ ana o man mu ha ye beka ebugu ye no akum nipa enu nti obi bia na no a o Nyankopɔn na ode ma ono ane sa agye saa ne yi da bi esi ho se Sofoline na kum nipa enti ye be ye ho ayiye ye so de ye ade ye niye ehwa na otwepepe na bibia kwawie wei oman pa ne nti achichiri oman pa ne achichiri ne sa no hwe de Sofoline yae na mrantie o fa se ka se obi na ekọ ba bi na bi a ne car no bi onye ba bi ne de bi a ho na mfa eho ye garage Sofoline na mpanifo behwe no moye ne ye na omunya nyenwie no yasan so di ba bi amani we wakotu esika e mpanifo na de hama no fi se krom ha no asase no nya de se da hokwa obedi djuma bia o ba bi a obetu esika bi e di ama mpanifo a ehwe ye kumase bontin ne nchichire ti wokra de eho ka eyi ho eye kwada so ti mpanifo ho no o magi bibi ansane ya mo bi kwan se o me di nidwa we dwadie no wodi no fi se ka no woton e dwadie Sofoline antie ni hwe ni ensiesie ho ye ye twa ba bia mo bi se ono so meton ne ka se ho no we o man nchichire ba bia so obi firi sunwane mpokura no utimi wuram kodivu a na se wu pia woni boso kura ansa na wawura kumase akomam we ejise na abaya sa abre no wo so na ni suade hunu se o chichire ho no o ye woni ye se de be ya ho no betimi aye kama na kumase so betimi aye fe ejise pa na esi na nusu se wo ya ene se nko ko nye kura nko nye so ena enwura ho npa bonefo ho no mu de ho aye o mo di bia npa bonefo ho eduro nyuma wutimi nkofa ho no okofa ho de ane bia wa na bibi kuta na so de koya doye tu kudu ho ane age bodifo ahodo e wase ho no nya asem ketwa so impo satan na wase ho no kra no eduro nyuma anyi wadwen se okofa ho awia kra no okofa ho otibiti ate to do be duru ho no na nkani ebubo ase ho nyina no adum awia kra no obedu na se nkani na adum na se ho no ewo ase ni nti no utimi se sumu ho awia bokura no na mo a na se nkene na dundum a unse esum no ho no na be fa ho no manwumre timpanifo oman ne kyekere ye no ye betena se a na be wa esi o ba bibia mu hui enti ye twom adwesi so muntumika enne ne kyena ya na Sofoline no se hokura na se mo batum na ma yesiesie kama ama ho na wiye pe ya eye chance mbaye ni se a ayo roso nyina na yi ti no ayo roso hihye mu nyina ayi ni ti tokro dam so tebesre ye ntra ho ma de ne nkoye kese sabri ya ye hunu ye ka ho asem ye na mo so ma hyase abobom ho muntum kura Sofoline muntum na mun siesie ma ne fe se de no an mutwa ba TV so won kan se ye hwe bie no munye ne saa na mun penti ho ma ne fe na kuruma so ntimi nye fe asem ba kura ni interchange e sha se ba e be se 1915 ho ba bi na mo sha se North America ho no no sha se omu ye bia de mu di kan ye e be si ne kura no e ho emunwi mpo yeso ye dia ye nanse ye we dia ye dia nanse ya na se bibia ya manyosem ye nye ntentam ne nye bibi ne hu se ya ye bibi nti saban bi aba no be bibi na se okọ na se aban foforo ba nti won to aso nipa kro no be ye no nye ne butum sika oman ni nyina sika se bosia kra na ye kwaje ya akire no oman ne be gigi sika ne akwa kotua sa abosia no nti wo se ye hwe
na ebusu efi a yesie no ebusu pani na firimu a ebusu pani foforo a waba no o so behwe no osiesie di baye viso no so be ko foforo be san ba na akoye oman no japade na se ebusu no japade na nyese obi aba no abeyi nti ne ye nhwe ne yeyi ani saa fechire saa kromos we wo ha ye nka ho asem de bia manyosem saa ene kusi sei amanyosem yedina no pa awia anwumre ba bia yedi amanyosem yenya ahwe mfirim enti o se atade na hye ne yigu honom ne nwene oman no ho te bia meka se obi akotena radio so anaso kunya ba bi gina wo na okuma MPP we MPP ni no we NDC so okuma NDC we CPP okuma CPP oman pa de obi no okuma oman nti oman ho na be kwa oman no so oman ye James a wo so moni abre bo atwede a na se enkwan dewa party no mu no bia benya firim na se oman pa de oman no pa no enya hoden oman na ko nkan ne de da bi obi no wa ka ho asem obi ani ho ti ehwe so Sufali panyimfo na ni kire ya mutum kana mo nko no mo ntra ho ntwen e ma hwehwe mi nkosi ansa na maka se ampa ihu yanka ne bibia Nyankopon ne de be hye no bibia nyame no pe ono ana de ma ono ana agie akum nipa enche ebe wo foforo hyem saa ne yete ho ne ye twada bi eso ya yi ne asoro ne ko so Sufali pa fedo nim se body e wo Sufali ase dodo na akodwum na koto bi anu bi na toye body fo ho nipa do ye de minim se bia se best farmer wa anya de be keswa body fo pa ananu me tofa ho se mi kwa kotwa bibi ho nom mi gina ho se mrante aba be hye enwura ni mu ho nom e ho no wugya nanan na nya anadwo na ya anopa be se nonsom ho obi aba be hye ho no ho na oba be gya nanan ho nom ina nsem fata konvinvi pa ye de fama bi aye bola ye de fama bi nso so aye afuo ye de fama bi nso so ye di dwa ho ne ye ton ka we pa ti be sem panyifo de ekoso no de airtime ya bi ye hunu ya ka ho asemi enmanim ya mo nko ho na mo ntum na mo nsiesie mo nyama nyaka nyese bia mo ko siesie se ba bi aye ka ho asem no nko ho ade ni nyina no enye fe Sufali na enye fe oye na mo ye ni ye na mo penti ho kama esiesi ase no mo duadua flowers ahodo wo ase kama ni hu zampa mo siesi krumu a na ye krabehwe itwamfoni ni ko wiase ba bia obi hu zampa afi de mo chichiri kumase na de mo ye de enye o man chichire no enye kumase chichire no mo ye bi na ahwe to obi ba na oso ha we ba na oso ha sei saa ni ye ko ni saa ni nkemfie du nwotwe obusu afie na nga wusi anjiga wusi mi utu kwan amanone abroche na akohu edan bia ye fe ho no wo kan wo tirim se edan ho de mekọ Ghana na mekọ Kumasi mekọ ya mekọ sibi ampa wasi bi emfie na ya etwam koye no abaya no ho no ni mpanyimfo ni bi edan ho do musi ba mo ho ba ku mienu miensa enum kasa ho do mtoma mo ho nanso ye se oman ni nyina na egiska akoto ka ba kwa ma oman no kwa nke bi kwa nke ntimi nto oman ni niska nanso so oman ni sika wo fade aye wa ho ade ne de utimi nya bifa Ghana oman ye sika nwunu ko nya asanketwa eno kwa so chen bosi an ekoje no amanone nti ekoje sika no ba se de ba be ye ade sei interchange na afa de sika na sa ade no so ya ntimi anye na da ho sa ade no so akwa ye owuo atwede de amaye we owuo atwede pa na mso no yo festival so de be se mpanyifo enmanim ya mo nko ho nko ye emfama ye musiesie so eti enti le to da mbetra na me kasa kwa na me sensere se so amiye owi ko we fie du ngotwe kwa muntimi nwie mo sa akofoforo ho bo wona sa akofoforo saa ye so ho saa na eja to no firi a ye sempanyifo so mo nko ye maye na kromu ase no so ntimi nye kama o mu wi a mo ana be san agye ho ayi nsamane akonto akasa yetima ye we ntimo nto ye so na mo san fe nkofoforo medasi dia wo we hwe Sofoline Interchange na also the Sofoline Interchange is part of a larger project that includes the construction of interchanges at Sufali and Konfonoti Teaching Hospital, reconstruction of an 11-kilometer 6-lane dual carriageway from the Konfonoti runabout to Ebuakwa, and 5 underpasses for pedestrians. The project is being constructed by China Geoengineering Corporation and Rango
Construction Limited with funding from the government of Ghana and international partners. Construction of the Sofoline Interchange started under the Kufuor administration 2007. Estimated cost no $80 million. Project na expected to be within 36 months. And no na 2007 2010 the project was due for completion but work stalled due to lack of funds. 2011 and the Mills-led government confirmed say project intimi and twaso enam sisika anyhow. 2014 and above yekoye nimu no no so sa ye boss wa ye sisika anyhow. 2018 and yes asase enya kakra ye de ba tuya care was settlement contractors no more do ka 30 million Ghana cedis ye de ma China Geo Construction Limited for no. 2022 enim se ka ye Sofoline ho de na manyofo ya te se de wu edina no siye ye dim ka kukukuku ye swami interchange no so ewo yi enti from 2007 banyina we boss sikani wo na anu ya ban we buy wo ka chese swami interchange wo ka chese budget ready ya mfa ne di ankam ade sikani ho ya nya sika bi anto se ye de ye swami interchange enti before we there ene daso no eno ene daso no de wakasewi breno ye de breno ye adwuma ye de breno adwuma aseme bi na fredua na me pese me bisa asem bi se adenti na oman se aban bi ba na woye adwuma na ye tese ye de sika ato ho o we de sika da ho a ye de ye so me interchange enche ye bia ebe bo so me nso ni ye sika da ho a ye de ye ebe ko nan Sofoline na ekomiensa ase no so enai saa na fedua e de ne banti aya na saa sikasem no ekowiase aya ka de ato sa mpasika da ho mpanifo me ye hu sika da ho afa be wiase aban sesa beba no ye sika ni ho eno ya na eye de bentia na nso so nkran de ye yesi ye nkran de pe acha bra na ye de bema no sa nuru ho no mo aboro so aye kakra bi ne ya awie etikuma se de no asanteman mu ha no de bone ne aye me kwesena me bisa no bedase nti oba Facebook Opemsuo radio ye Sofoline Interchange and daso na wo hwe no nti mpem madam we die eni kwa se ye tenatena ho ma ne kunipa sana ye du ho na de bia ye market kwan ne ye se ne sa ne ma no ye mehwe Facebook Opemsuo radio ni ntu ana mo metwa me ho aba me da me ho abasisi a ba e beto adwumadi ni nyina eso e de ama mo metwa me ho abasisi a awura